Obi-Wan Multimedia. Director Obi. Anansi Semni. Director Obi. Ɔdɛnsi. Director Obi. Yankopɔn Oisha. Wouldn't mean count them, would the aqua share me. I'm in the aqua sense. I'm a child, my never. We get to I am dead to do. The person sweat and see no more for me. Hey, I'm not doing for what if you're Picasso or Picassa. I mean, man or hard, so something me jump when I'm in bounce, you know. Hey, the consumer better to myself, and so I can say a conversation. O kasa dodo. E de cheche. Unim di esi, ya kan chance e de cheche. Se wa fe bonu. Ami fa bucket ni si wona mtumi nkasa. Ala di ase, yiji washum na tie me. Wo ti krom ha, sa kwade ka so opew. Enda na maame, e cha na me maame. Wo chiwo ho. What di aba? Sa kwade kwa abuchie. Sa kwade kwa abuchie. Sa kwade be. Sa kwade dodo se na oni mo krim. Me sa akwade na hwan sa akwade. Hey, sa akwade kwa abrochi na mimi tie kura ya si minim sa akwade kwa abrochi. Wo be da. Eh bo so dia manui. Wo mienu manui. Bibi ambehu bia mbeka. Asem enye no kura na muka. Sa akwade kwa abrochi da ben. E na krom ha no se metia da minim sa akwade kwa abrochi. E na me metia. Hey, wo so dia. Wo kan se papa. Sa akwade kwa abrochi da ben. Wo ti kura yim. Ateni. Sese ne ade bia ho asena nam gyaso ne maame di adomba siso se ye bo force e o kageti anu wonte ye sa akode kwa abuchi nte ene gina ho mo aka minim se sa akode kwa abuchi ene nte okọ sese a wona ma yiyi waso na wo beti de esi wo sole a mo ye na mempe okọ sa akode me se kọ na kobusa okọ abuchi Oko, so obeko, okwa abuchi, oko dada. Oko di maami echi sa kode ko waja wo ha. So honi, a original oko. Ni ya si hu. E bia si nye hu aka wo ma fo so kan na no ba. Gina ho. Hey! Dabi, ade we de so sie. Rende ho chira. Obi asuma wuti hasa kwade ni nam ha ope wure mu ni de ope o ote so kwa abroche hwe ne ho hale se ba me ba nka me me hwe guarantee hia no ade wo hwe ya wo ya no ya hwan Matt o ba fa match se ba bra me why Matt is ni papa. Dear. Very fast very Dada, aduane ni tibu fesi jaso. Ma. Ah? Na me papa na na wo pai mi. Aha, dada me se me kwa ba wo da so ti ja ho pai. Katrase. Melody. My dear son. Trase me say my dear son. Mo be gie di se. Mo papa ko ton kokoro. Ai. Mo papa ko ton kokoro no. Enti sese mo papa maja na wale. Maja mo papa sunne. Ko pumpuni etimi akoton kokoro na paniam pa. Itasema ya kachi ni echi ka. Wantie, waton kokoro no. Ai. Eti na ware no. Sese. Enye me kuru ni biom. Hello, this kanama. They wa fase no. So, sasa mo kan no so de man wa fase na tu kwan. Sa akwade. Ba ai.
eti wo papa to koko no a eti no mo nkɔbɔ ayamane Ɔdɛnsi amane sɛ ne aba no akabe kwa da ma akamojide kakra bi pese da benya adwensakra agyenwan sakyera adwenwan sakyera wo papa no to ne ti konton no sisu kwa ti na twa so no me aware no magyan enti sese no me twa mo ofa bosompem ama na ba na ye de ne nsa koma no ye de wo papa nsa koma no fi na ekwe mo papa enye me kuro ni biem aduane na mo no ano mfa ne di nka ho efi na ekwe wo bia no wo mehu se wonu aduane wo fi a asoa so do koma papa juma me chimo no embaso enti no da ko na kobo ayi Ɔdɛnsi amane ye se ne aba no akabe kwa da ma akamojide kakra bi pese da benya adwensakra edi adwensakra wo papa dwompo ne wo ne tirim iti kono na sisu sa na adwen ni mo no adwompo ne wo ne tirim adwompo ne ene wo ne tirim wate eja pomponi enti na samuel da wono no enti aware no magyan ma ye ne ntem na me de fa aduane sisu na nya bi ni asemi kura like edi like mentia ada ya fa utirim wo ho enti uni ma de amaye sisi ama me kwa akobo bra amane on na yakọ akojiska no se me de scan na hia me enye kokwa wa ton na hia me scan na hia me enti me de me kwa ka kire bra kwa na kobo na mane na aduane no de aba no ne do ba ni ka kire ma wo de se me ka ote ya me kwa ba wai ka se mate wo de se me ka ote ya ma we ntina me ka se me wa na me wajidie pika ta banya adwensakra edi agidie Ejanu ka ni nka ho. O papa adwumbo ne woni tirim so woni mu a. Iti konto na etua so sa no. Waye papa ko funi ati bi etokoko ya papa. Na dis kana masa akọ. Adi amasa akọ de ya. Ai. Enije be na me nya osure nije mini voice osu amuto be na wacho na ehum na ai wonyum disu de ehum mo esa ehum manyame tumi ya ehum manyame otumi ya Yehowa ehum me oso mo tumi ya chama ka chiro de eso nyanyame sakrana ebe botwa malape Ezemedan na masetena sesem. That's dan no ndaba sen kohwe. That's dan na ebe gbohuni no. That's dan nda wada the mansion. Na cars esia no hwehwe ase. nti Cars esia o hwehwe ase. E manyame tumi ya. Esoro nya nyame sakrana. E manyame tumi ya. Manyame je tumi ya jiro. Edide kuwe. Edi aji o Jesus. Mini enne nsometso. Intatamini. Aso. Uku kwa brochiro. Uku no kwa brochiro. Mode tamaba. One pam no fefe abochitam. One pam under the wall. Kosida yakwa yakada nyame ase. Atwa America na. Kosida yakada nyame ase. Intatamini. Kawuntuma no fakọ. Onfa bazonko. Kawuntuma no fakọ. Oh, is wonyi we gwase. Mi mani e. Wonyi me gwase. Mi mani e. Ka cho de esuru nya nyame sakrana. Ma bra wan etam papa bu chitam. Obna wo ame, obna wo nna. Wo pam no wo fra. No from be chem wo che kokosida. Fofie ja bebrebe na peja wo ntoma no na fakọ. Obi ampa wo ntoma wa ha no mo. Nyame tumi ya. Nse peja na fakọ. Nyame tumi ya. Wonyu atu. Ho na pa wo. Fofie be fa wo ntoma kọ. Wonyu atu. Wonyu atu. He adepa. Che ono so me fle no wo chi afa so akọ. So ma Assassin koko maton. Nso me de boa me wo faase. Eja pumpuni waton asase na enye sa. Koko asase no waton dia fa me bra na me maame na me nua ba ye che fa mai simple sani se hunti ada ye fi ehun ya na ye susha na ye susha nso ye hun eja pumpuni ye hun bra me maame no wo bre ye kura koko na ye dua bra wan dua bi ye dua bi nti fa ye che fa mai so waton koko asase no dia ma wo fa sa wo fa se no so on fa nkwa broche me bra nkwa broche anye ye
Me ma target Canada and Toronto mem. Sika mo mo so mote. Me ko se bia ba. Kawanu tum. Me amexa me bia bi. Oh yes. Kawanu tum. Na mu se ne wan. Na maba. Mu se mi pumpuni. Menim aba be ka kire me se. Maton koko ni asase na. Me famu mu chefa emfa mamu. E chefa be na mu ka. Mu refuse. Me di mu eko school. E ma mu wie ye. Na mu wie na mu ko school to aso friends say dey pono mu ka no. Teacher training ni nursing training a. Mu tibi ko bom bra. Mu mo bra na mu fa nto aso. Eja bumbuni. Sika no ebia no Ko bumbuni. Oh me. Ɔdɛnsi. Oh. One man na me di me kra mu nyaw. Me nu me hu. Se wona ade mba wiase. Me ra ho. Oti o kasa nyina o se me hwe o sa me ra ho. Se ke wo me to nga na me kasa yi na me ti sem papa no a. Ka me fo so sa me concrete. Oh yes. Asema ka kire mu. Mami ka se de wo do se si ubo. Ebo pam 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 pam. E ka se ma kokoko asase no maton. He me nu hu bi o. Enye me nimpo ne hu bi o. Me Ɔdɛnsi. Kura se kai. Ba na me twa koko me tese me do a. Ase sabe yedi me fi prison na yedi maba. Akoko mo present we yi me. No sia mo. Nka ma ne mo. Ne hu se eje pumpuni na ebe. Wotumi yi ma simple. Wo mane yo. Woti e ka se wa silimu mba ene ye. Wotumi yi ma. Eye. Sa asase ne waton a o ma ye ni ntie se. Asase ne de eye wa obusu asase na wo na wo ebusu apeni nti wo na wo hwe so eno de ye ade atum Ɔdɛnsi. na mmom no asase ne waton de akoko no me Ɔdɛnsi bi nsese mbo se fe ye koko ma ye simple George. Wo me do ko to school mu. George na me de to wudin so. me bi mi ko school ye ka tia se ma bon se me se enti mi nya school enti me dai Wo so pebra bi abo. Ina me tam sika. Ede ma wo se je ko bobra. Ema ina wo diska. Esa won e wo kromu anu sei. Enye kokon sika ni bia no no. awo mi pumpuni e wo me eye me hu me bia wo jina de bia wo di sika na ade ma sa sika tatapo bi na ade ba me na me yes enka me di ye me sympathy na ho ade kwa internet so TV no anya ho hwe no eno ne de bia de bom sobo. Oh yes me hu bia wo jina enya suku na wanko nyina ne se me mohoma ana mitini ani ho sika se akenkan se meni ade ntimi mfo so nko na aka se daati bi na me de ko te se de wugina wo kan ya eye se umo bi sika se ofo nkoto pieto nche na ode ko fa ma ni nyina no ne be ma ho ablabo na Eye ma wo. se na wote ha ka se wo ma misika ena me de ko ye ma se eye ngitum esi de mo ne de mu ni nko na de aka ne de ye de we are protecting us enti se o se wo ma misika na me di sika ne de ye fine me na number na for mo de me wo wi a wo chemu a wo de mamu 1 billion na ma 1.5 billion for ma that's all Unu anu mo ma no. Omo nso ma hwe omo school a fitin kwalase. Mo omo de awie SS. Enne omo ko teacher training. Eye ko skani bia na me de hwe wo mo. teacher training na wo me na me fo mo kwa na utimi hwe wanka wo wo Ɔdɛnsi. Wow, so called them. Sabi, what was The anti American chira sa ne se. Ɔdɛnsi ne anti America na manka George no. Ne so me ma wate ase se. Sa brem na ɔde wo mu mo. Enne ɔmo nso edu se ɔmo nso bi ɔmo nsa be ye adwuma no mo de atoa abrabo bi ɔmo kaso. Nti na me ka wudi no enye se me bɔ afa wo. Me mo me de aka ɔmo se seisei no. First no na emrebo na me de mom enne so ɔmo wi dompe. Nti o metimi akɔbɔ bra. Na ɔmo de ato no school. Nti enu nti na me ka sa. Why? Me mo di ne mfa nya hwe. Melody. Wo. Okra de na o ye me doba. A o da makoma pono so. O bag, o go school a. Calipo.
biscuit ene nnuoma ye mu ma ni nyina kokos kadi bia wo Papa otimu odin Papa otimu osun he o se wa hwe yin wie ntini aka ne ayenye ye try oja ban na odi amayin ha Papa Matilda Mawati asese kokonu asem ye nkwa asem bi wacho kasi awun kan wasi sebe ba so mesrew me de me kan wasi because me e mani fa koko an ton asase ko me sa ko champagne sa ko de lu never said that until the boss what me kabibia me ka for what you oro Ɔdɛnsi de tie me ne ebeye bia na wasi na twin pi se enya ne pa no beye oro na si na dwene pi ena me ma dwene pi e pi to pi me pi me die me siso se koko no asem kan ye njai Me de meka. na se papa se wunni na wunni na isi ye oh my god na me ya dum esi ye na papa wunni I know God will do. hey But oh my God. but the number of the children kata 28 verse 16 to 17 Ko Confrontation. say ko papa wo ko enye ye ma wo da ko papa o do meme Ono me o. melody masiri mu ba ni wo o do meme enye tai kakana mintie Eje pumpu nya wase mu ba. Ka won timi oh yesa. ne say papa no ebeka o tv ebeka we ni ebeka o huni ebeka wa no ebeka tai papa wo enye ye ma wo da papa you be a laughing stock in this business Eje pumpu nye. Se da oba ni sie ni o. Ɔdɛnsi Oye asori pani eda. Unim Bible nti hwe wan kasa kom na ko hwe de o. Yesampo. mawie me da maso mo so le ko me ya kati ya me ya kati ya mu hene mo so le Ɔdɛnsi Yey. we jitum me ya kati ya mu hene so le ko Me pato me ye be ma. Ɔdɛnsi so le ko Too sisa. You cannot just Ɔdɛnsi Untimi too much sister for sa. yeah Ɔdɛnsi ko Ngwe. me ya kwakuo mu abremfo ko Eba mi ka se mi jo. Owo mi ti. Ebeto da o. ebeto da ye nkra me Ɔdɛnsi ko Ebeto da o. Ɔdɛnsi ebeto da ye Tiedi na wo bo no. Ɔdɛnsi o. oh me na me de fo Ɔdɛnsi ko Enye ona de ko mi ba yo ko. Hey! Mia masiri mu ma. Na no pay. De mo begina ha no makwan a mo de mo papa me ko pumpuni afaso ni. Na wei me tamusika mo a mo mponi. Na metamusika de aboa mo na mo ayeyie. Na me fa me misika. E mehwa mo. Aw. Ei ko pumpuni. Nti me pa me nie. Dia me mai e dia baye me nie. Me de na minim se mago me ko hanoa akotwa dua e dia baye me poma poma ne se osen metenten ene mese mesika ya no na me de atwitwa poma ne so e manasa Oye asori pani eda. Unim Bible nti hwe wan kasa kom na ko hwe de o. Yesampo. damasi isan damasi Pumpuni yankan chau se sauti baye na yesu ya betia bayo Pumpuni yankan chau se sawuma ya duani dia yansu ye bemu adi ye Pumpuni yankan chau se ye na ye kwesika so afei ne maji na se otwe baye ye be ma usika afei ne maji mo Pumpuni nana yankan chau se tie dia na sauti ye dia ye ba shawnu bia kwa ni monya nana afei dia me de me kuma ene me bibia e de maji Where Obi-Wan multimedia Ose Ɔdɛnsi Director Obi Yankopɔn Onshao Ani Unyuma Pa Ode Sumo my Ghana Ɔdɛnsi Ariye Yasi Ɔdɛnsi Ariye Kra Sani Anantwie no Nduya Nka Ne Tuano
say from till what down. Ya no more dance yeah oh, Ɔdɛnsi yeah cry. Send your name no, need you anka ne to no. Yes, Sasona can come for sema. Yamu free say from till what down. Listen, you open when you tell me. You say corridor but to go cause you Obey, want to me rani do. Yeah, if he said ya dia dano, say one fan to ya a free to. I feel so the idea one no. 24 say ya wa di ben kum ejia. It you ni pepra ho dia jedia. E dia krani Anije. Say nani de dikaya o te ene ne wonsuo mo. Am there bi o. De bia me konsuo mu bia me te saa ne no. Wokɔ na sɛ wote ne na wunkutodwe na kasa me paakyɛw ayɛ aso tio Me comfort. Esu. Me de minsam ɛhyɛba. Ko no ma hifie ho. Mi wa hene. Esu se me bɛka kyɛw sɛ. Munhye na woni wo man. Obia anum dube nsuo. Mfumata wakwasa wo hene yele ne yare de ma chire le bono no wonpa bia no wiase mbotumi asa ne yare enkantum mfumata Enfo me kunu de me ne me bai afa kwan bi so a aya me ya mo befa oba boni ene ne ba boni enkotu afiase e pese me tua ne so ka me fa me papa boni enche no da esumie mami uba no ofrase tete ha mama da ban enche kra na mo susu say edien e na me mfanya okunu enkuno fayale a eni aduro boni to wo mame oye oduyefo tete ha mama na branche na bin pa Ohene ni yare, owo yare. Ansana na benya ahonde ache ni moja ade pera. It is ansio. We fa kwa hifie. Ko so he. Edi edrei ekam. Wine fata. Where Obi One Multimedia Director Obi Nancy Semni